me can't sit down. Now we are no effort. So who could be our summer? I am home. All Papa. And the point is, if you want a genuine spirit, it's the Holy Spirit. The Mahopan, Sao Okoto, everyone, to Savannah, never knew, never said or tell. You are a faithful God from the ages past. Walk out with it. I'm a penny that will use to do. And then tight, you so happy when you see a man. You see, I know how we use to do. I've been more soon than be a money. More soon than be a money. More soon was in the wind, you must. 1 hour, 2 hours, every day, you want to deal with you. One of the person see what you want. And now I'm a penny that will use to do. You need to be common and more. You need to be good for. But one China, yeah, so what you want to say about the dinner was a flow. I'm a penny, you cannot throw the now another penny. You might show us up. You wish you show us up. You have a show us up. And now a penny will use to do or you have and none from home. You are making me feel one. In your one, and now a penny that will use to do. You see how young time I will use to do the one pie. Amen.
So what can you say? Again, you need to be a car, and I just say, me, I say the one. If you say that you see any kind of a trivia pop, it's as a brand, you don't know. Now, what are the assassin's of a group control on more? The radio wine, I'm not falling. I'm not a neck, the tree, I'm not a quality background. Young can say that a dark or white and us. It's as a way now, yeah. It's as a so business got dying. The baby, yeah, and so the fellow animal bully, as I say, 1 and 2. Also, our fellow animal bully, animal poor, the Radiasa. Didn't you know poor Radiasa? It's in the name of the city, in United Tar, Yam for proof, children, time of Quasi, and baby, yeah. And you were doing one of I'm a Carasara in the air. Yaka so for my assortment to go, etc. As I said. It's as a woman in the brain. One more day, woman in the air, woman to be a house and when it's a woman. But it's our mamma. It's as a journal that just said. Why would you achieve? I'm so glad I said, I'm a man. Now, every young man, I'm a mention and them. It depends on the present. Now, for someone else. Let me just say, you grab every new to be a person to pull in. I say, in the church, you didn't carry our Yasaka. Everybody carry our Yasaka about our family. The other should be made so and time. Yeah, Dr. Sam, the Rebecca said, collaboration item. Massa, the movie, the video. Now, I don't decide, and I'm the other way, but I can't. Pray that your spirit will take preeminence
na wayi asutire na ɔmo de akyerɛ na ayɛ fɛfɛɛfɛ ai sabis kasabi ɛbɛyi ekawia ɛyɛ apawa adusu ɛbɛyi ɛyɛ ɛfɔ bi na ebisa ɔsɛ mama madina yo kuranye dabi awobia no atia ka boy poni sister akom ani amani nyina ɛyɛ sister Kristo kaloto saa no kata kyerɛ no what 50 mo nyina ka mo fa peso yo she go say my pikin, when you dey cry, yo, stop, make you no cry again. When I was asleep, my mother go bed me, she go lie me well for bed. She cover me up, so silly go sleep. My baby. When I did come, my mother go run up and down. They find me something when I go job. Sleep mother. Son of a sleep. My mother go cry. She go say instead when I go down make she die. She go back on. God help me, my baby. If I don't sleep, my mother no go sleep. If I don't jump, my mother no go jump. She not dey cry.
Amisha muna ya mama kwa ba soso. Akwasi papa ana osoa no. Papa nyina omodu ha. E mamu nyina kwa ba. E da mo afi soso. Adua ko baby a obi adua bra. So achia ya papa si papa no ana sabre wam daso eguso ana bushie nyina yako ya damos yo na pa mi baby a obia no tia nka boy ato etia bushie nyina aya na me o wonta wone ne mbasa na on kasa kira mo woti ni ani iska ko ka hu bi mi ya akon ya da nyina se bushie nyina abusiani nyina aya adua po woka ho bi aya nyame kya na yire wo ba papa adua ta na wakata tira abusiani nyina wati ni nkuma afo nensenom sa bro ku da 50 cedi aya empma ni wati ada na se nyame nshira no yo ani twa mo adua ko fa sifa me kakra da ti na ba George na sa na mo kasa tira wo wasi 50 Ghana cedis eso so aka abusiani nyina mo fa ka patangi fo ni pa da se Mr. Ochre, I went on a back and broke. Then, ma, Sama, Wakatatra, and I would hear for shining in a mamma money in a what any account. What's a million and son, and I know money and I can't over no fun to show. The show one of God and Yamin, or Sham, Yadamos, and Misham. Yeah, I've been on show for Savaka. Sana Shako mine. On a piece of Wakasa, no barretta. Was it 300 cities? It's also a come of Shanina, if I got a telephone. But it's my dasi. Yo, nana mwadaro mamura santi abeya. Aya dada yere. Wale na bushi yana sabri. Wama sedu hali yeye. Okay yo. Shani na mfaso fami kakra. Aya amang wasi dukro. Wale na bushi ya. Sana mukasa chamo. Omsi 200 Ghana cedis. Saka iska 2 million. Mwenye na pesa patangu for budget madasi. Asila fomo na nidi kwa asuna modasi ya mami. Oja meshirama.
kyerɛ mo asra ba ɔte 50 cities yɛda mo ase nyame nhyira ne paa yɛda no ase adebafoɔ dabi a obiara no atie me nɛ wɔne wo nua salat ne mmaa no nyinaa ɛyɛ kofi saa na ɔkasa kyerɛ mo wɔte saa berɛ ɔkuta 10 cities wɔso wa wo nim sɛdeɛ ɔtiteɛ nanso wɔso wɔ ne madam ka ho wɔaka bi anteɛ mu a na nkwa yie 10 cities womɛda no ase womna no mmɛda no ase gya wo no mmɛda no ase sino ma ɛkasa kyerɛ mo ɔsɛ fafa da gana sɛ sima megye ɛsɛ so ka tie buhyia nyinaa yɛfɛ ka patago fo megye mada ase asena fɛ wo mada no yɛ ba so na mo da ase ba me ona me hyira mo nsɛfo ɛda mo ase koni akɔ ana adoampɔn baabi a mobia montra se saa pe wɔado ɛfɔ adepamfoɔ wɔmɔdu ha abakyia mo ne mɔbohyia nyinaa ɛma ne mɛma nyinaa na aduru adepamfoɔ ɛyɛ telafoɔ a ɔbɔ kuro mu a ɛne ɔwɔ aka yɛ mo abom sɛ pra yɛwoyi baako a nabuo na woka bɔ mu a ɛmu nti sante nyinaa yɛ adepamfoɔ wonya ntema na ne sika kora a wodɔ kɔnkɔ mu a wɔmbɛpam sɛ fɛfɛɛfɛ yɛ yɛ ahyɛw yɛma mo ase yɛma mo ako a bɛhyehyɛ Ana ba cha fo se se wa ka bibia kire brani ana
Obaya 1 million people 100 Ghana cedis monye na mo fa kesika no na dura nyumra ye de tutum pata e de ne ye ka che no ya mi hira no de wa hwe bia Everybody hira na mu iba cha fa ko na mo na nase Madam, hello yo se bu shenia sana papa si papa eyebra acheni o kasa chira mo wase papa si ne papa si mama papa ne piesi a mama piesi no o papa ena busia na kasa yi wase onua no ne manyina ne kura ka ho etia busia 1000 Ghana cedis akale sa 10 million munyina fa ka pata ko de to adase asida fo madam na mo dase amame pa chaka ba ko yo ane che mono mina na frank akoni ako ebanyi na baba kwani sana mina na frank bote wakasa shirabo wasi 100 Ghana cedis itebu shi amunyi abaka pata ko fo budget madase onya meshira wonyina edemase enyama edemase yo nana mo adawruma mama manyina aya mama hega waso ane mo na tebro no so ane breche we ya babo a wati ma rankora ane abushia ade okrani sa anu amko 30 Ghana cedis ega na mishra ya dawase yo na do akwe baby a obi a no atia kabwe free bra kwani waso no na tebro no so breche we ya babo a wati ma ra sa anu sore ko odu abushia nyina 50 cedis employ Zaida woka hobi da se nyado na mishra mo ya da mo ase akwe mama ni ho akao sana opo no ni Vivian oba ko na fa kasa che tie busia ade mma baba kwani 500 Ghana cedis akale ska 5 million ya si ya nyimo no se fa ka pata ko fo bele to da sa sila fo na mo ko da Vivian ya se amame ade wa se nyama oba ko na fo onya mishra si kwa ni fo put him back yo abia da sure baba kwani fo se fa bekakra etia busia eba sana atafafo obokasa eno obaye bia sabe sofota nyina eno obaye enne soba du hano 1500 Ghana cedis against 50 million abia da so die na faka iri pata go from budget madase ase afa wada ni de kwa so mo koda se amane onya meshira mu nyina edemase wasi nunu ya na mo wa pakwani etia wusia 100 Ghana cedis wasi mo ni bodo sia no fa ka pata go from budget madase asina fo na mo sia Mr. Aka no bodo ase amame ye da se nyama onya meshira o papa sadu ako mi jina ha na mi jina ma askwale GNTDA samika sa GNTDA no me pa ta sa askwale ade pamfo na ho twita hu ye ya ba ya de fefefe enne me twatwo enne ye jina ha no mo a na ye jina mama a wada hoi wonye ade pam nyi se na wo twita me ka no no na so so o
Adibafa. Sorry. Sadat. And you are falling Mama Manin Mofama Sonfeme ha. And somebody Brajo, Wane Kanti. Momatamu wa babi wa motena, momatamu wa Sani Amoka Sachiramoni. Wasia nese mame akanchira gune na monum sikasa. Wababa ayom kutu amonso abepe baako. Mama mano esimuso oyinujua. Mo franka kunya engufam. Asrafo ani de kwa so a momra brate ya wa kira na momeda omo ase emfa emaye. Asrafo momeda omo ase emfa emaye. Abusiana na no atrako nyane de kwa so mfama so emfa me. Mama manina. Kwa kupoku no ama mo. Sara ya afọ ajewa wọnú omi àmọ sáré ọmọ kasa no ara ya ro kurani sabọdẹ mu na ebesi so ọmọ sọ ma nkuta ọmọ sọ abẹkẹ baako wọn yẹ onínújú a wọn fẹ nka nkunya emu fẹm yẹn sẹ bẹjẹ ti no yàda ase asrafo mo ní ní maame yà akyi na mo nkọ da ase ẹnfa ẹma yẹ yi. Guys, me and my man and I'm Kroma, and I'm Kroma to San
abusua nyinaa yakɔ mo ade so efa so ka kakra ɛyɛ wɔ ba ka na fɛ wɔ gyina me nkyɛn Tariza wɔse sambo dɛsi so ɛne ɔpɛni bɛma kɔdɛ nkroma saa na ma fɛ ne kunu bɛma kɔdɛ nkroma ɛtiri ma bɔdi na bɔ yɛbɛgyina wie ɛti ama ma baa no no wɔsɛ ɛka wo nua no nti abusua nyinaa 150 Ghana cedis ɛkata 1.5 mɔni bɛ ga pata bi fam mesira no ɔne fira akɔfra no a ɔkɔ no wohyia na nuafo adebafoɔ fra so fɛ nkɔda ase wotu na baa no gye kɔda ase yɛ mofoma so mmra na wohu aseda sista akɔe faida baabi a boɔ biara no mate aka abɔ ama ne nyinaa ayamea memea yɛde ku a ne ba Emilia saa na ɔkata kyerɛ abusua nyinaa wɔte miliɔnienu wɔnyɛ wɔde ɔmaame na ka mɔmɔ no mɔfa ate so yɛda wo ase nyame saa na te abusua ɛma bɛbɛkwani me wɛpiako masɛ piako nkasa kyerɛ mɔ wɔne ɛni ma nyinaa 200 Ghana cedis esi mu so bɛka patagfoɔ de ma da ase asedafoɔ ɔmo na ase ma bɛn adubafoɔ sabade ɛma ne nyinaa ayɛ ɔgra wɔte akwada hene fie a ɔyɛ store no saa na ɔkata kyerɛ mma ne abusua ne nyinaa wɔte 200 cedis wɔte yɛ dana ase te abusua nyinaa saa na kɔmɛ grisi ɛma bɛbɛkwani na dafo kwako grisi ɔkasa kyerɛ mɔ wɔ 30 Ghana cedis esi mu nyinaa mo so mɔfra ka patagfoɔ mo de ma da ase asedafoɔ ma da ma ne deɛ kwa so na mo da ase ama me yɛtoa so ɛyɛ sista akɔ ne adwampɔ saa na teacher kɔfi susu wura sɛ na meka na mobɛmu no wɔne ne yere 50 Ghana cedis wɔse ɛnti mo so na ka busua ka yɛ nyinaa yɛfa sista akɔnya mo ɛgye nti ma da no ase yɛda no ase papa no na ɛba no ɛfra tɔ afa no wa wone pakorɔ te abusua nyinaa saa na ɔpɛyɛ yɛapea tele yɛapea ne yere no akasa kyerɛ mo no pɛne ka kɔ so yere atetema Aya
Damachi ayɛ so ano. Nananom wɔfa mo aso ansa me. Megyina ha ma Boga. Saa na Boga ɔkasa kyerɛ mo nie. Sista ako mama ayɛ mama mari nyinaa. Ayɛ Boga wɔn wɔ nua ba ma me sawa papa bi. Saa na wɔn kasa kyerɛ ɔsa million yɛnsa. Wɔnyina ka mo bɔ mo fa te so. Bisɛ mo ana nka te nya me hyia. Boga wɔn wɔ nua ba me sra mo. Aseda frɛ.
mwana mkake nyama Oh, yeah, to us so. Aya tobo why? Presa. Rita Danso. Your classmates, yeah, with Mr. Anso, I didn't cross for Sophia. Aya one year na Unasis on Ebenezer. Sani Omoka Saturday. Also by Uncle Thomas, people 1 million. That's also Nankama and Shiana Matrapunya. When you try, if I can put your friend, not muscle in your mind. So and family. Mama Magina, Abusiana, Wokani Atahubi. I am a body man. What a German child. What is 50? When you knock up on Fantasy. That's better for him and my brother. Mama,
yada mo ase. Was 50 Ghana cedis. And when I say I got up, I thank you for
nyame hyira no ɛna sɛ nyama ɛma ne nyinaa ɛti abusua pɛpɛni sɛ na owura bɛakyi ɛna ɛne kwa bɔne wɔn mu kasa hyɛ ma ne nyinaa 400 Ghana cedis yɛsi mu ni ɛbɛ na ɔsi a wofa kama dɛm fɔ sada dadus ɛma ne ka hɔ sɛ maame ya ɔbɛrɛ pɛni ka judos ɔbɛrɛ wɔne ne mma yɛma mu sɛ Judos no. One of the plants that I was
Aya sista are ani sista bebe ta na ogata che sista ko ani abusua ni nyina 50 cities da se ani ano na mi shirawo ya da mo ase yo da baby a obi a no etia ka boy aya bra ya o nyere obeda ta na ogata che wo 5 million aha wa se eti da so ani abusua ni nyina ya da mo ase when you have 4 years, I have to support you. Let them enjoy. Some also want any money. Or could come around the media. If you should not have Shana or Penny, Sabre, the real now. Yeah, but Penny and Masana to those who are never ever such a Judas on any moment was a hundred cities. Yeah, you want to say about the telephone. Make it my say. Yeah.
Was 50 Ghana cedis. And so kind of Busianina. Fuck up a telephone. The patch of better and say, Capana Guadanasi. When you no more, Mamma from once and family. Media and Drama, what that on the Franco Theatre. That's on the Manican Winty. What in the chair to another young man walk. To another man in a million of our was an animal Busianina. Mamma money in our Mokamubi. Million of our Yadawase, the Michel. Hello. Yeah, let's have mono. It's so Busianina. Son and answer one here in the Malima. The number we are trouble was a mother penny. It's Samusia, 200 the second 2 million. It's Samusia one year. The fact up at them for the Madasi and the Mishano and the Senema. And the Thompson Southwest San Skido, was it 30 Ghana cedis? And so super up at them for the Senema on the Mishano. Yo, I am Mama Madina. I am a ministry where the Jammy Giant. What did I say? I'm 85. I know what I Mama. Abusiani na nana watangonya nina mili abako isho mwana mkatenya misha no wati dada boss. Hello. Yeah, it's abusiani na ma baba kwani titi mama no fa kododi ya miegasa menisem enya papa ni yiripa no mama ha on border sana fa kododi ni yiri ni mba abukasa cha amaposamba so 400 Ghana cedis esi kolalo so baba kwani ti abusiani na mo fa kwa padamu fa budget madas on abusia nyina ana abasa no 4 million eda masi onya bishirama. Yeah, akwe sana sister afofie Naomi omkasa chemo 50 Ghana cedis eda abusia nyina mo fa kwa padamu fa budget madas eda senyama onya bishirama eda mo nyina ase. Minimum.
nyame nhyira no yɛato aso dada baabi a wɔ biara na ado aso afɛm me sɛ wohu sɛ mmabaawa fɛfɛɛfɛ gyina me nkyɛn a na gyɛ sɛ wofi mu mpadeɛ ɛde na busua ɛna gyina me nkyɛn sɛdeɛ wɔdɔ so wɔkasa kyerɛ wo nie wɔse ade kɛse ɛtɔ w'ani nyɛ wo nkwa na ɛsɛ wo yie wɔse ɛnyɛ wei kakra yi ana ɔbɛyi n'anneɛma ho sɛ onim wɔdɔ papaapa yie ɛnti sɛ sii w'anim sɛ sii w'akyire wɔse wɔno so wɔagye bi papaapa wɔse saa awerɛhosɛm yi na ɛde ma no papaapa yie so ɔbɛbɛma bɛgyina mama ayi ase koraa ka biribi saa de akyerɛ wɔ nanso nam sɛ wɔwɔ no ma adeɛ kyɛ nti ana aba no saa wɔse tie no ɛ saa kɔba no saa mene yɛ ɔbaako adwie nu dada wɔyɛ na ɛkasa no ɔbɔmmɔdeɛ no tie ne yie mene yɛ ɔbaako adwie nu sɛdeɛ ɔbɛsima yi wɔkasa nie wɔse da ɔpɛ sɛ bɛdura nwummerɛ wobɛyɛ ana me honam yɛ meya ana ɛka no nti ɛnti nam ne saa so nti ɛka no wate so pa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  wofutumi fa w'ani ankyerɛ dae fi sɛ ka no wate so yie mene yɛ baako adwie mu ɔbaa sɛ wa ɔse gyeɛ na wo nua nkɔnwɛn wode asesa wɔse wei no wɔfa nso ɔbɔtɔm ɛwɔ so ɔde bɛdwom na asesa nkonnwa no fi sɛ ɔbaa n'ani ate yie yɛda mo ase ate sɛ yɛ maame sɛ wa kora na yɛwɔ nua wɔno nso abrɔkyima mu awiem hwim enti wɔnam wie mu no ɔho deɛ wɔ nua no wɔyɛ ne ha sɛ yie wɔse maame sɛ wae menhwɛ ma wo nkoa wo nkɔ enti twɛ me ɛ na mso meka biribi afa nkyerɛ wo kunu wɔne nso mene yɛ ɔbaako adu mene yɛ ɔbaako adu ɛnɔ sɛ wa gyeɛ na fa ka wo deɛ no hɔ na fa kɔ ayɛ mene yɛ ɔbaako aduasa adas aduasa Australia Mami sɛ wakora no ne nua dada baabi a wɔbia tie na made ka maka kyɛ ɛne ɛnam asase so a ɔmu adwonsɔfo yɛpɔmpɔm dɛ yɛbrɛ paa o yɛbrɛ papapapapapapa yɛnam fɔm ɔmu dwonsɔfo yɛpɔmpɔm dɛ ɛde ma yɛpapaapa yie mami sɛ wa ɛyɛ wɔ nua yɛ ɔno nso wabrɔkyi mmaa mu ankasa no wɔno nso na ɛkasa yi wɔse ɛno fam
ahyehyɛ mu yɛda mo nyinaa sɛ ɛhyira mo yɛda mo Yeah.
Mama,
Ubeni uni say ya. Mami shabra sisa. My fashion mami krabi edi bonya.